Yuda ngoma. Yuda, Yesu Kristo akoa. Yakubu nua, de koma wana wafra wa ajo Nyankopɔn dɔ wɔn na wakora wɔn ama Yesu Kristo no. Mobrohu, asomdue ne ɔdɔ nɔɔso nka mo. Adɔfo, ɛnam sɛ merebɔ mmɔden nyinaa matwerɛ nkwagye a ɛyɛ nyinaa dia no ho asɛm abrɛ mo nti. Ɛhia me sɛ metwerɛ me brɛ mo. Na mede matumofo sɛ mompere gyidi a ɔde ama hotefoɔ prɛko no ho. Na nipa bi awiewie wɔn ho abam a ofiri tete atwerɛ wɔn ho asɛm de ato hɔ ama saa atemmuo yi. Amomuyɔfo a ɔdane yɛ Nyankopɔn adom ahohwie na wɔpa otumfoɔ kora a ɔne yɛn Awurade Yesu Kristo no. Na mepɛ sɛ mekae mo a moahunu yɛ prɛko dada sɛ Awurade gye ɔman no firi Misraim asase soɔ no. Akyire yi no ɔsɛe wɔn a wɔanyinie no. Na abɔfo a wɔankora wɔn paninie na mmom ogyaa wɔn ara wɔn tenabea no. Ɔde daa ahoma akyekyere wɔn akora wɔn esum kabi mu ama da kɛseɛ no atemu. Sɛ Sodom ne Gomora ne nkura a ɛdeda ho a wɔyɛɛ sɛ yeenum de wɔn ho maa adwamammɔ na wɔkɔdii honam foforo akyiri no. Anya akatua deda hɔ sɛ daa ogya ho sɛnna hɔ. Saara na yeenum nso yɛ adayɛsofo a wogu honam ho fi na wɔte tumidie atua na wɔka anuonyamfoɔ ho nsamɔne. Nanso ɔbɔfo panim Makiel ne ɔbonsam dii aperapere kasakasa Mose amu ho no. Wansi ne bo sɛ ɔbɛka nsamɔne abu naten. Na ema wɔka sɛ Awurade nka w'anim. Na yeenum deɛ wɔka deɛ wonnim no ho nsamɔne. Na deɛ wɔfiri wɔn adebɔsu mu nim sɛ mmoa a wonni adwene no. Ɛnom na wɔsɛe wɔn ho. Wɔnnue ɛfiri sɛ wɔafa Kain kwan so. Na mfasoɔ nti wɔde wɔn ho akɔhyɛ Biliam na adaasɛm mu. Na wɔayera Kora atuatea mu. Yeenum yɛ mo dɔ adidie mu nkekaeɛ. Wɔne mo redidi. Ɔmfɛre adeɛ. Wɔyɛ ne wɔn ho. Wɔyɛ amununkum a nsuo nni mu a mfenama twetwe kyinkyin. Nnua a ɛso nhahan apore a ɛnni aba. Na awumpire no a ne nhini atutuo. Ɛpo asorɔkye a ehuru a epu wɔn ara wɔn aniwɔ gu. Nsoroma a ekyinkyin a wɔde sum kabikabi asie ama wɔn daa. Yɛnom ho na Henok nso a ɔtɔ Adam so nso hyɛ nkɔm de to hɔ sɛ hwɛ Awurade na hotefoɔ mpempem reba abebu wɔn nyinaa atɛn na wabu wɔn mu amumuyɔfoɔ nyinaa atɛn. Wɔn amumuyɔde a wɔyɔɔ nyinaa ne wɔn nsɛm a ɛyɛ den a nnebɔnyɛfoɔ amumuyɔfoɔ no ka de tia no nyinaa ho. Yeenum yɛ anwinwiifoɔ awɛnafoɔ a wɔdi wɔn ara wɔn akɔnɔ akyi na wɔn ano ka akonkosɛm na mfasoɔ nti wɔdɛfɛdɛfɛ nipa. Na mo adɔfo monkan nsɛm a yɛn Awurade Yesu Kristo asomafoɔ aka ato hɔ no. Sɛ ɔka kyerɛ mo sɛ ɛberɛ di akyire num no fɛdifoɔ bɛba a obedi wɔn ara wɔn amumuyɔ akɔnɔ akyire. Yeenum ne wɔn a wɔde mpaapaemu ba wɔnam akyiridifoɔ a wonni honhom. Na mo adɔfo momfa mo ho nsi mo gyidie kronkron no so. Mompan ho kronkron mu. Mfa mo ho nsie Nyankopɔn dɔ mu. Na montwɛn yɛn Awurade Yesu Kristo mmɔboro ho nkɔdan nkwa mu. Na akyinnyegyefoɔ nso monhu wɔn mmɔbɔ. Ebinom nso monhwim wɔn mfiri gya mu nye wɔn nkwa. Na ebinom nso momfa suro nhu wɔn mmɔbɔ. Na montane atade a honam kekan akeka mu nso. Na deɛ obetumi asɔ mo mu na mo ansu nti na wɔde mo asi n'anuonyam anim. Sɛ nipa a wonni dɛm wɔ ahosan mu no. Onyankopɔn kora a ɔnam yɛn Awurade Yesu Kristo so yɛyɛ n'agye nkwa no. Ɔno na anuonyam ne kɛseɛ ne ahoɔden ne tumi nka no mmerɛsanti seesei ne daa nyinaa. Amen.